production presenting Roman Father. Dila yome bonameto adoma chadi bi ulazim obiani rido. Roman Father, Mo Mary, Adoma Shauma, Roman Father. You come to the room for the young couple. No other than the bar, we in the corner at Domie. Father, break a cranny, Minimia Yawachi. I once as a 7 months to Simbi. And they say, Chassis, a car, ne Maka. It was because someone who were in fear. Na mitibu abu mefo se me demi na kodina tembo anim ona anim ti me babo neka na otumfo no nyankopon e de me mfom so acheme e mo hwe asiesi asem no dia mai yo tumfo dia kutan eno mere au hotie si mpayi informa odoba Yesu Kristo so ofano inform so channel o na media no ba amen opening okwa besi papa yi edu masi bone ye so edu masi abrabo mususu di edu mati me musuka yo. To one first canima. Not an hour, Miss Rename for me. Abawa. Sewa. Women one wow. Say. I know tones them, sir. It's what to me crow was some no one can sound fan show. Some ben I made tones them. Who was me? Until India, we all chroma say. Sasa for no more chroma, now what counts so much on what no. A day. So what day? Omo yanyame, ombetimi ajew. He krom ha obi anim wasem o. So wo kwa na ebo ye point ni ebo odi. E wo se me kwa na menim wasem ni wo ma me no papa wo ho. Na wo me ye. Eye. Adai. Watia me. Na me ntia na ka me nye dai. Me masofofo a. Me ji wo mu di wo krom ha. A wo mu di ma me. Ma wori sem nyinara. Asofofo yi na edi ma me. Ene de mimi nyai wo matiri die na me kodi nyame be yati seba o ho me wanwa o enti oji omudi eh wo ji sankrofo we ti wo musu se ya na ma sorry se me ti wo musu se ya me se na ma yedai na ma sorry me sirawo wo bebe fie ha eni ma bedi nkomo wo bebe fie ha sa damfo a me suma me so you are no free me mpetse metesa wo ka me so ho asem sa me nua no wo me no adi agwa che wo Mini odi ago fi yenkola bremo. On ba kru mo da ben. Wo de mi bo be ma mi o. E wo de ho. Yo, e wo de ho. Pa cho. Wo be kom na wan wada ni hu dua broni. Me na okeka me ho nsem okrom ha. Se wa me. O kwa ti fi kwa hu nsu a no ba na fo aba bebisa. Wo be kom na wan na okeka me ho nsem. Because some a wo ka. Me sinim pon wo me kra wo ni masem we. Eye me maame, e na fada, e na wo. Sawa. Na. Ade o ma sole anu. Nsewa. Se twa so ye na ba sole. Fada eneme minu otina kwasi. Ah, okay. Na ma hu se wuja na dum. Adan. Minya no aduane. Ah, okay. Fada me chia o. Ho ye. Fada bompa ye ma me yonko yi ma me. Onya mpa ye bo. Mi hu ni ye. Misre wada ama. Na wo ko lo ma so meda. Ba cho de. That's a super. Hello. Not to Virginia, Rebecca, Boneca. So funny. I hear a new come. Or no be actually manso a father. Now make a such a new come wanted the American sick. It's a man, sad man.
Asa me ka setia yo me kra du me fo se me didi me kumatem emla e pa wo efi no ba mo ka e mo bai o tu fredi na ko pon Mary I na mo so bompa ya kire Yesu Kristo biase nyina to nsuo se aba wa ba wanim aba boneka fanam fun so cha ne yi no free boni na ma ni bibia nya ne konkon o nya me ja na me aba na me wo amen o kwa se boneka idu se papa ye idu na si akrabo ndi so idu me fada Dari aso bielu echi Nada na wo ma mesra yen. Ya ntiti mi wo muti. Ya ntiti wo. Ya besra yen. Ye Roman for de ye wa abotre. Wo problem ya ba besra wo. Ye yi areho flum. What I say? Ye ni adaje a ye beka beton kuto, beton chine, beton we. Emo crazy o muton mu twitwa ton. Bibia ni wa beton ama. Ni nyina se be bompa ya ama. What? Mati father mati. Aya wo ni unuam la what? Ene dia ye de mi mese nantie. Ensele nantie. Me bompa ya ama. Why? Oye de ambeje. Why? Empire de ye. Why? Enye wa kuma mkula beje. Why? Na me de ba akopɛ. Odo no obeba wo nchen. Why? Ti wanim. Why? Asa enye wa kuma. Makuma ma. Ti wanim. Enyame na aba wo nchen. Ha? Atume wo me so no. Fada dabo. Ma hire nipa beble. Bone o so wet. Why? Ne dia ye nyumre wo. Na me ka no why? Ko adunju. Why? Ko. Fada. Wa mama Rose okra ko manenko. Wadam fono no. Mpachai. Onye. E mane ma unchembi. Ha? Onye. Susuka wonsam chire no. Na kunu owe. Mpacho so ko no yonko bu fie ya tete hu ya. Nti. Modase ne sisi wasa. Mpachai. Na mujadum. Mpacho obedi bibi atmas. Efi eja temie beba na ejadum de mentampe fio. Why? Tu kunu ba ase me ba. Why? Chenyumle. Why? Mpacho. Melen shodi. Why? Mpacho. Na menya mu wayi wo ho. Mpacho de. Muni ba yele wo. Oh, body o se me fa bi ma ko fi. Body de ya mentam. Why? Mpacho. Tu kunu ba. Why? Mpacho yo. Fada na se de wo tu na ni tensi me su wo fie he. Obia fada si na nsi nyoman. Obegina me so. Na de brother ima sesei. Uni mi ko atade ho sikan ana. Debi. Uba sumni da benya. Intu ye fada ade na ye oya. Enyam ya. Mame mona mane se usi. Enyam ya, batokasi na ni nsi. Ni nyina na nsi sese pa nipa dodo sensa ne bekom. The medical quarter ka ko ata mame asenke sewe. Jai, uye Kristo ni Jessica. Kristo ni ye. Ebi asade na nye uyem. Enyoma na do so. Pusani ye. Ye waduri wo ya de ye. We won sia kope baby tena fada. Ada na mkope wa be. Na so jam su ye de wo yi. Wo be sa na fada aka se ma anye bi. Ade nso me na me ma on kire awode be ye. Eya ni motuo mu no. Me so me nim nyoma si fada. Na wo hwane de wo ba adumayin fada adumayin. Osumi hwane de wo ba. Your friend. Wo do friend ya fa wo. Hey, into wo busiam oba wo. Menye shock as wo hu oba ho so dwale da. There be fada. Hey, enka so. Fada ima. Oh, Debbie. Oh, Debbie. We fada enyam nyoma fada dia. Mesro Debbie. Wesia manisi mesro.
Debi Misro anya ne kwanso. Debi. Misro. Father be one. Nimu misikwana. Abawa. Ja. Misro. Abawa. Adi mesiamo. Abawa. Debi. Father niema de. Abawa. Adi mesiawi akaba. Father niema de. Ayana. Obanso. Ntina amana basa. Ntina msincha. Jai, me adini kwa mesiawi. Hey, Father Dabo. Mesiawi. Niema ise mede ma mo ache. Me ma wakunya. Na bibi o ho ana. Sremu na ba se ma ba sremu. Me ba ha che kakra. Na me ba wo musu. Enya hwe. Why ade me kura waka me ba mo ha che. Me ba nan na me ankasa ma ba ho why. Bibi o ha na ase de wani me nyame fi. Bibi o ha. Edi asema. Father, me kunu say wo ni sika na me senka mba be so obi. Father de won sika ma. Nti ebe ya dia father de. Father Damo. Father Dabo ya flow. Ni me ni si. Father ka chere no me da se pa. Sawa. What am afraid wa? Obi na kan. Boni kura ye kura. Me hwa de ekoso wo fi ha na. Me kase mani je ho ana me boa. Mani nche ho. Na so obi de kan ba akofo akho danse ni ho. De ekoso bia no me ne ba bi efiri ba. Ni nyina ye sebi. Me masem yaai. Ana me ho se kofa bufu bebre. De bia na wo kase yi. E kire na ntoko ekoso. Ade tina wo di miti boban. Ana me so sisi asem pacho. Me pese saade ye no etuotwa. Ye tuo ye nyem koda. Se de biaje se obi a obi bam ya asem no abesiesie na bi nipa bi pie so na wo ma me pie so. Se wona wote ha ani broni so de menim de wonte enka ano pa anwumre esa na ma ye ha. Isi ade me dana ade achia na me mo hyehyeme. Nti ne krakra. Okay. Le krakra ne say. Misro. Midi Nyankopon wo soro yi. Esro say. Entokwasem ne abufu ewo mu no, me pese tuotwa. Sa ye kon ye yesi fami. O de fami se wunua bema. Na de ye ntra fia. Se wunua ne me a. Sebi obi ne nua no moti emu ye nsia enum. Na so hu se ntokwa ekoso da. Eti mahunu se o de se ye mfasa awale fo kura na fam se o de me onua penyi ana se msuma fa se me nua ba ne ye tifi ha emfa problem member nyesa Agyaku my disable na wonim se ensem we nyina wo wutirim ena asan ba wano ena dadaada umie biemu nkyerɛ mi se namnim se wonim se me kunu like me wale wo Uranyo no so obi ani mo. Ye nyina ye ni di ye tie nyina nema ni ye. nyame enim ni me kase bibi wo me ho na wotwe ya na mebo bibi ni me ka Be pacho woman wadu sika na ba 300 yes nyema na me ka wa 300 ne wa ye ne fast Father 300 ne wa han MANU 50 Ose MANU 50 sa Father MANU 50 amedia na o de MANU 50 na also for 50 nema Father Yemasu 50 na Father akama enwumle me ban sra na media ma fama ni sisi o ade na dabi Ana Father na si ni sika na fama me wo so wani bi na ase wo bi di ni sika abeja ene sika no emma why so on ade a obe on wani ngase anka uba bi o dabi Father Dabo Father menya kwada Father suma me sumi menya kwada wo me menya kwan akwatena popo ani o ti ase menya kwan akọ road ani popo akohia adwuma na oba mu no wan kasa kra me di udin ko na se ensredi ne be sre free no mary ho a ye di amaw free se wo wo oba daje mu da nsa na oba be yesa Father Dabi Father mi hu bi da
Father, me nim baby kula wo. Uni baby wo. Debi. Eto ni ye nyina kire se asa. Debi. Me hu bi da. Father mu a. Father, we dey mesra ne me kwawai. We dey scan kura jai. Na me nko. Anya hwe mi a meba fie wai. Mate. Wai. Meba fie. Ofo baba. Koko yi wa no. Awo kwa kwai. Debi akunu ni wo. Father, dabo. Enye maami fie ana ko didi ye ba ya na wo hwan. Enye hwa. Maami yana. Aha, enye ni. Debi ban champesie no. Na me che se enye ni fie. Oh se. Eye chepinse kura se ye ba na wo. Me ko ye no. Me ya father. Ana o se osere me a opese mini bi. Enye sa. Enye hwe, wo de okrokro ana o hye wo na ma wo didi ye. Na se wo de na hi asema ba se ni kunu ni ho. Yempe bibi ma no a. Wo momu na o sa abona nso. Father wo AGYAKOO night. But wo nye wasede se wo ba walefo. Me ne umienu. Se bia me se de wodidi matem no. Se no so ana ka wade ho. Mate. So me fa wo se me nua be ma no. But se me pese me chese ye ya walefo. But treat me so de unua. Wasema wo kan ya no chance no kesu mu so na me de be ma wi o. Se se me fa wo se me nua be ma. Na wo so afa me se unua ba na me. Na ye mfantena nya sa na wo ka. Awo de esakra na se bu. Awo de esakra ebu. Ani ankrato, jenkrato yi. Ne fama wa wo ho. Se sa na wo ka ne fia se se unua ba na me dia. Wa ma me ho atomi. Awo de ho. E woni ma bebire ho. Se wonim se me bere pa. Obre se sementi ase. E fia ha adwuma ho na ye. Ne fia ne kese yete se. Ye wo kede ase yete park so. Eda mu ya kakre ya. Ai endu kota protocol. Sa. Nti bra wo bre ne nti bre na wo bre ne ho asem. Wa be ye me nua be man sesedi nya abotre. Na ye nche adwuma e wo fia ha. Sempo onse me da me nsole ntem. No nkono na me sore no ka metemani no. Na wa prapra fia ha. Na se aduane kakra na ade besi so no wa be nyane me se me media. Ni nyina friendship na na ye meki no. Na se dem honom na ne me bi ntuto ya na nka wa hwe na wa ye because say wo ma me ho ahenha me. Na se de meka no wa anti ase. Ana wo nya wadwo so obeye. Hwe se wa wo ye nipa o. Na me sum ye nipa. Se me di tu wonim se ye ma sum dua mra fi. Na wo pese me a me ye be ma no so le anopa. Emfa pra ye mpra. Wo so ye dey. Me se me a me ye be ma no. Wo pese me emfa pra ye mpra. Na wonim se bi nipa bebre hu a wo na ye bedi watem. Aro mudi matamade na ma. Da me chese wonim se wo na ye bedi watem. Me fie na me mpra na me kunu pra. Se me yale se mada. Se me tu kwai. Ho na nim se me hyedem ho. Sa no tie. Ojebu san de call night. Father woman we on. Se de one nam no menim de opa hu. No na ma soli we. No na ma. Samfroni mani na mo de mo hatama me why. Father yi ma che. Eni mai. Merci ade aka ni. Fa we ni ko. O pesi kan na me de si na. Ni mo yim na masiri nyara. Fa we ni na fa we ni kun so ni si me ko aka we na ba. Father dabo. Father Samfroni mani na mo ko hatama me why. Na mo nya na mo ko fie why. Father ni man de me merci ni nyara. Na wa so na obe samfroni. Father yi mai o ye si kan dodo. Ana me se samfroni mami. Afa no besi. There be we wa na we see. We do nyan si. Father dabo ya ntamo ne so. Samfroni na ko hatama me na nsu. Ose. Fabra ne so ni ba. Father dabo samfroni mani na ko hatama me na menya kwan na mo ko fie. Father yi mai de. Me say o sumi ebe yedwe. We. Kai. Me dia. Akasa obaba ko hata. Ana we onyansi. Father, we yi ni force man. There be me yin boro ase. Why? Ni e bobo obi urogu na me fa. Wow dia. Enye me dia. Ayima behani. Father, men senti me posa. Kan sa se won senti. Minti me posa. Senti na mayer me hodi ma posa no. Me nim se won ti me posa. Enya sa enti na me gina wo so no. Enya se mfi. Family magum mo. Father dabo Kofi. Kofi why? Father no. Ode Kofi. Father. Kofi why? Father Ima, be hwe na ye ma me wa na wontem na. Father na ayi.
Dear, me any deal. Yama, what your family are blessed? Roma father I'll pay you and pay you here say me who be that. Oh sorry I what come out say can't. Two city. When sent me see Adrian the only o combat said there oh yeah. Oto hye no. Eno nti na me pese me pia be gina se pra. Me shedem. Adwan so wan betwi. Ah, ye che o. Me ye nne, ade che a wo be ye. Nuaba ni nuaba ma na tifie. De opese ohunu be hunu dako. Na me hu anade na aba. De opese ohunu be hunu dako. E ma me nu tifie na ba ko yi bibie, ba ko dai bibie di kire wa na ne de na aba. Se wo ye be ma kra wo sipisita. Ena nsi ni trase. Ena timi boni mu ase kakra kra na. Enka me manage. Na mentimi fa mensanye. Wonsa. Mentimi fa mensanye. Wonsa. Me ma o two finger. Wonsa. Da bia me ma o two finger. Me meton bibia wa ha. E medi dwama me. E medi dwama me. Okay. Die maka no fa kwa supam. So say ye bo bata. Na say o ma sumdue ma. Me say ye bo bata. Na say o ma sumdue ma. Wo ye na ma ye. Wo ye me die ma me. Na me suma ye o die ama. Why? Ati. Adam se wa mate. Asoli gina so a. Aso mitimi hu se wo kofa da ho timi kosiesie ni dem. Eje ho wo kan se hwan. Wo ye Roman father. Wo ye panyini ye rade father metel so a na masole. Wo tete ne so na sole na tra me so. Be se metene so a na masole. Wo timi kofa da ho kosi no ma. Ehu no no ma. Minim de wo nkoye ofi ho. Na so ne be mate. Umu father wonu adada. Father. Ah me bisa so wonu adada. Asama wo de to papa ne so no. Me che se wonu so. Roman father mua. Me kwa ka che no. So wo de ne nam. So wo ne mada. Oh. Hey. De wo kan no. Ada ma wale me tanfo ana. Ase wonnim. Da bi o ma yo bone me yo bone asna wo ma ho kwan. Me say wo hia wo mita. Na wo hia wo mita ka be hu ba bi ade be bo. Roman father, the lion. Roman father, who to Jesus, oh, Fanny Wazina.